Busuno and for my sons etna Adiasa Diakan Subeti after better. Mammy say ene Matisa Eto dan La Liga. As Payon Barcelona mo etnefian no team, Wamo any Rio of Yaduna Edisiane, Etades Rianso and Lazio, Wamo any SSC there's Wamo and Sassalo na Ebo, Lazio and Sassalo na Ebo, and FA Cup in England. Game Bako Elho and no West Ham United Omni Brentford and Ebo and Yamatisa Eto Eja Jumadi Sene, Yaketri, Ediama, one she Ahodo Naso, and no Damatisa, a Trojan say, and a city, Woko Ayaspena, via Robo Kodomotinefie, I was soon Traminuma Aute, Wamo and so etimi etimobako, Hetefe, Ebo 2 goals Amaribetis, Woman so etim, Antimi Antimbako crowd, Afe Savia, Woman Gemne Etoja, Womo and Raya Valacano, Mopo 1, and Afe Nya Valencia, Womo and so I was so Tramiansa, Editia de Botivo Alaves, Wabra Alaves. So etimumino eno La Liga matches eto eja aya ketre edema Barca and omulidi the league log no with 67 points. Madrid etosumi no womu 63 points. Afe Atletico Madrid womu tosumi ensam womu 54 points. Villarreal toso 9 womu 54 and sana waba benya Betis boboko na womu so etosum enum elho sabe na La Liga nkobano and so esitiema menko German Bundesliga. Another matches mienu na etoja Sempoli womo ni entrant fan for double boys usual anafe yenya Union Berlin womo etnafie ama Vada Bremen akotro mabom ntina 9 wabro mo so etimu ayabako na nyina mu no ko mo league table no so dia ene Bayern Munich boboko no womo guso mo lead the league table with 66 points after 55 points no okra Borussia Dortmund womo tosu mienu miensa ayeti edi Hoffenheim womo 49 points ansana waba benya Stuttgart boboko so atoso 9 with 47 points enum RB Leipzig boboko no anti German Bundesliga and komano so enie maminko iteren serie na another the Milan derby and so etimi etoja AC Milan womum atiti manidin edi Inter ebo matra bakwa womum so antimante abrante edin edi Estopinano no ananya the only goal edema AC Milan boboko no wabrekwa na Genoa etrafie awoso ntramie no ama Roma anso etimu bako afe Fiorentina womane Parma Calcio womu abo 0-0 Bologna boboko na etrafie Maharas Verona ekocho mo ntramie no omonso no etimu bako Lecce ene Cremonese game na no kokoye 2-1 atase eko edama Lecce boboko no enti womonso wuko league table na say the city Inter Milan boboko no over 67 points womu na LED AC Milan tosumi no with 60 points afe yana SS Napoli womu tosumi ensa with 56 and afe Como etoso na with 51 yanya Roma monso etoso enum waba benya Juve womu toso nsia Atalanta etoso enso ansana Bologna boboko no enso etime benti ene ye teren cranty seria de wo monso table no esitia eno other friendly an matches ne bi enso eba so yenya RCD Lons boboko no womu ti IMF ebo mentira miensa wabro mentimante Stade Bressois womu ti Le Havre ebo mentira mieno afeli Metropole womu ene Lowend ebo 1-1 afiyenya ODC Nisa adasa Stade Rennais ekoto mu bom mentira enan a womu entimante Olympic Lyon enso de Paris FC womu bo aya 1-1 league log ne dia PSG womu na womu guso mu leading with 57 points but aya 1 point difference ana eda omani RCD Lons intem esanso womu so 56 points jotoso miensa Olympic du Marseille womu 46 points ana fe yenya team and din adi Lyona womu etoso enan jotoso num enso ya Stade Rennais nti sabebepe ana Italian Serie no eno so esitia ene anope yedi unkoba kakra edi amazisia ne Romo friendly Ghana yedi unkoba beta no ada FA Cup no be 3 matches ana eba so Leeds United, Womuti Norway City, Eso Montenamiansa, Womentimante Port Vale, and so at Sunderland, Edio Massam de Momo, at Nabako Fulham, and so Tinafima Southampton, Echo Sobo Bacom, so Antimante, and Ria Matis and Noa, and told FA Cup in Ma, and then Anope, Medium Comaca, Eddie Ama now, Comaca Cram and Saka, Emiliano Martinez, or no air goalkeeper, Edema Aston Villa, reporter, Mensa Eka, investigations Assasia, now the entire investigations Assasia, Etia
abante ni nyina yɛ sɛ yɛso kɔ Argentina wɔn wɔ ɛyɛ betting site baako wɔ ha ne din ɛde B play na saa B play no yɛse bɛyɛ ayi afi ɛne fanie ana kyerɛ sɛ abante asase ne ɔma ɛyɛ adwuma na saa adwuma na wɔyɛ no in fact yɛsɛ wɔyɛ brand ambassador ɛde mɔmɔ wɔn na kyerɛ sɛ ne adeɛ ne yɛ comment obia ɛma nani ɛnyo bɛta uba Premier League no ma yɛ wɔn mmerɛ bi esi player bi ho kwan so obetumi de ho ahyehyɛ betting sensei mu ana so be promote ɛyɛ betting enti mate sɛ efe ne so ɔmo yɛ investigation na so ɔmo yɛ investigation na yɛ nokra sa branch we ni sa B play no ana yɛ adwuma de a ɛne ada sɛ fine na bɛkɔ de ama na sɛ Sansen ana bɛkɔ de ama Emiliano Martinez Argentina wɔn nso goalkeeper no ɛnkɔmɔ kakra ne yɛkɔ de Azuris of Italy ɛno yɛ the Italian national team no call up ɛnkyɛ na ɛba ɛsɛ international break na ana yɛwura ma ne sa reporter men sɛ ka ɛyɛ sɛ players ne bebree ɛprepra ɛne aduane deɛ yɛ ACL diane kotodwe diane nama buni ade nyina obi akɔkɔ yɛ hɛ ne nyina ɛwom na Bentani din ɛde Giovanni Leone report ne deɛ ne yɛ ACL ɛnya de sɛ akoda ne ho atɔ no ɛne di Lorenzo ɔno nso ne kotodwe ana kyɛ sɛ ne ɛno nso ɛho aka afa Bentani din ɛde Rovella wɔno nso ɛade sɛ ne nan mu yɛse ne mfio saa no ɛno nso ɛho aka afa Bentani deɛ de Gabi adeɛ yɛse two ɛtwo na kyɛ sɛ wɔkɔ yɛ surgery enti ne two no makoyi ne ho nyantɔ no ana desi no doji wɔno nso no hamstring injury na kyɛ sɛ ha akoda no mbatɔ players no ada ɛbɛtɔ dwa sɛ afa na ɔmo hɛ sɛ bia wɔmetuma ya call up a ɛsan sɛ Bentani deɛ de Vergara akoda no so oprae ne mom ɔmo hɛ sɛ bia obetumi ayo okay a Calafiori wa Arsenal wɔno nso no wanya hamstring injury wɔmo hɛ so obetumi ayo okay ana Alexandro Bastoni ɛno ada ya Alexandro Bastoni wentimi ambɔ de Milan derby na nwie no free mo wɔno nso yɛse ne deɛ ne yɛ tibia afei na ɔmo hɛ so obetumi ayɛ ready ɛno yɛ reporter ɛba ɛwɔ dwumadie so na ɛnɛ deɛ ɛyɛ Barca nkɔbɔ ɛntu yɛ Barcelona fan ayi wasum na sɛ yɛse na nam debate ne kɔ so na ɛnɛ saa Barca mu nsɛm paa Barca mu nsɛm sɛ deɛ tie nie mepatɔ Barca wan Xavi Hernandez se yɛnka ma obi ante sɛ Barca on return ne return kyina da sɛ de Barca adwuma ba ma ne sɛ ne ɔhɔ ya ɔbɛka kyɛ Barca fo so ɔmo mfom adwuma Barca coaching job ano no ɔkɔkɔgya dabi onye saa mistake ne krada ɛsan sɛ Barca adwuma a ɔbɛyɛ no panyin bi wɔ hɔ a wama na adwuma na nwie pɛyɛ panyin ne deɛ ne Laporta wɔse Laporta ɛhwɛ nyame anim ɛkɔ reference ntwɔfo sɛ hɛ Xavi no munya mu frustrate no na yɛmpam no enti Xavi wo nsɛm na ɛnam abɔnten nyina Xavi sɛ ɛnyɛ no kra ɛyɛ Laporta ɛne papa baako a ɔno Barca wɔ ni post biara wɔ but ɔno ne ɛkɛse mpuna ana epunu wɔno kra na etimi pam nipa ma ne yeye enti ɔse wɔno sɛ no wo sɛ nyɛ Laporta ana pam no na saa kwa na wɔ Barca ma oni position bia na ne didi Alejandro Echevarria no wɔn pam no na yɛse wɔyɛ pie ade ɛma Laporta tua ne watiam otua ne watiam na obi a yɛ Laporta boy saa yɛ so no ɛna ɔka sɛ yɛn pam Xavi according to Xavi no ana yɛ pam no wɔde saa papa ya ana kɔ abɔnten kɔ ka sɛ wɔno Xavi Hernandez ɛpɛ sɛ ɔtɔn ɛyɛ Pedri wɔno ɔpɛ sɛ ɔtɔn Ronald Araujo ɔpɛ sɛ ɔtɔn Sergio Roberto ɔpɛ sɛ ɔtɔn Rafinha enti saa bɛyɛ 2 years ago nkɔmɔ bi ɛba sɛ Barca ɛtɔn Rafinha no mbatɔ Xavi si nyobia Barcelona mpemfo na nkasa na ɛsada ɛyɛ saa campaign no ɛdi tie ɔno Xavi Hernandez ɛno kora de ɛnkɔnkɔda wɔso ɔbaeɛ no na Barca fo mo simu niska ɛna ɔka kyɛm sɛ dabi sɛ Barca mo pɛ sɛ mo compute dia players bi wɔ hɔ a ade sɛ mo tɔ mo ɛde ne ma no ana mo sɛ mate ɛna ɔbaeɛ na kyerɛ sɛ mo tɔ 1-2 bi afei yɛ bɔ season ni wie ɔma gye nneɛma wɔ mo kɔ mɛ no matema compute well wɔkɔ Barcelona mpemfo a Barca so mo niska ɛnti ɛnya de sɛ saa demands na ɔpɛ ne nyina no ne nsa bɛka wɔse ya no wankasa na agya wɔyɛ di ana ɔka kyerɛ ɔmo sɛ dabi ɛne anka ɔmo yɛ no ɔmo fa deɛ ne Messi mena because Messi deɛ bɔɔ no ɔhɛ a anka ɔnya Messi back ɛwɔ Barcelona anka bɛboa yɛ paa ana ɔso ɔfrɛ Xavi ana ɔno Xavi ne fɛ ɛyɛ Messi ana ɔka kyerɛ so menya wɔ Barca anka mɛpɛ yɛ pɛnti Messi wa wei deɛ afe no akɔ akɔgye wɔ ɛka paaba ɛnti nka ɛbɛyɛ anka bra na bra bɛboa me wɔ Barcelona wɔse Messi agye to mu Messi gye to mu wie no ɛno kɔ ɔse na Messi ɛma no reply bia no ka kyerɛ sɛ ɔma ne hu na adwe no nka nkyɛ Laporta sɛ wɔyɛ ready sɛ ɔpɛ sɛ ɔba na ɔso okay ɔma Laporta ma na ɛsɛ ɔno Xavi ɛpɛ sɛ Messi ɛpɛ sɛ ɔba back to Barcelona ana ɔmo sɛ nkɔmɔ na sɛ na Laporta ɛsɛ asɛ ne
Messi papa esa se di nkomo afi kwansi omo ha yase wala porta akoka atempe fo se Messi ne kra wade ne be ha adwene ento on de Messi de ono ka sanka ebia nka omunya na nka de beta afi de onya de so be ma Messi aba enti service afi ofrede no Messi mfa ansa na Messi ba be ka ten se Barcelona fo afre no aka ten se tim no mani mobiem enti no enya de se sankomo no betimi ene ono Xavi Hernandez na di biem enti ebo wo kam obi ata se ne tam ne se Messi ama enyo obi o wala Laporta ana tese yes ade na amalie na Messi ama Messi kan amfa ama Barcelona bobo kwada ne yankoba kakra so a etodwa ewo dwumadi so ba no o ka so pe Martin Zubimendi eno Barcelona fo so muniska Martin Zubimendi so ama no de wo se enyo obi a nipa ba ko a ne din ade Leandro Chifaria no wono oma Barcelona ensada enkoye ento no so na asem ne no ada yase Cruzeiro bobo ko no womne Atletico Mineiro ebo game a yase players na kwa akokonto kantie ade 23 players both sides ni nyina na yade mom atase game no ade he obi mu maso na so a ete se de a ye peja bo pa na yade abakwa bra ne mbato park ni sunu no ene entokwa pa enya asem ketwa ene ye de si obvezela ene ye kete ede makele ne Mbappe loten so enkoba kakra men se ka se wa returning to Madrid another mbaka Chelsea omugu so omni abrante no edi nkomo se ebia ombetumi edna ko US no ye France man no but yes Madrid France wo mra no mra meto ni pra no na wo hwe no so na oba be ye miriketu no mo hwe na ebefa ebia subscribe match se do manim no wo peyin so etimi aba eno nkomo kaka ni asada ate no Iraq force yanka mo obi ante se wake up no se wiasa mensa nyina ya mo a ene wake up no muntimi mo esa so mo so mo players ni ebi akoka Baghdad ana coach nso akoka Dubai wontimi ma afa players na aka no nso no obia wo mantwa esa se Iran ni America fo ntukwa ni Israel fo ntukwa se asa US fo wo base awo Iraq ana Iran fo no so esoma bomb na te hwu panyan ti coach ni se wontimi nya training ni players no obia ni namba bia nto osra ana we de otimi sa America ban pa na ode ayi ni de mo no so mo mra mo anya sa pa dia wake up na nya de so mo enso betimi abobia no ya update eba ewo dwumadi so okay yan to so na yan first stories ni bi emetie for ya show no so live on Nhyira 104.5 Mame Fatima ni se Barca ensansem no Andra Javi ekasa bebre ne mom wo call line no Messi na so na no pay no Messi ni entourage amanfo a wo mo bon Messi ni omo so e de omo so ano atum na Messi for de say yem Fatima obi anim se ensam na Javi ekan no em se eyemu nketo akora no na ensam akese na fe na Javi ebe kanti omo de wo matam chuku omo gidi e pa se Messi return a wa mo Barca no president defense Juan Laporta na da romanti na Messi entim returning and from Barca na no pay no yede won sam emetie fo nyina e show no so na yem kwa Germany e san se anro ade si o Germany de e fi se va e ba mi hu bi da we German Bundesliga 2 team I from se Munster woman Hertha Berlin anro omu game e ba so na incident AC ema referee our day Hertha Berlin omunya penalty na ode penalty ema Hertha Berlin no na video assistant referee for no wo me consult to referee say omra pitch side na o me review esan say penalty no ensem wo ho na tema referee ko na monitor na si so gan kama referee dimrika e kohwe monitor wo duru afon wo me twa wa yanum na de wo me twa wa yanum ya say Munster supporters ni bi e de apaso atwam ayi cable na e ko say monitor no ema referee be hu monitors no monitor na o review no wo mo atwam na video assistant referee for say sadia ene penalty e begina eti penalty e gina yi ema Hertha Berlin omo bo shey eno oye andra incident si wo Germany a ena no payede wonsem ema tiefo nyina e show no so na ye ka Barca wonsem no yenim senya me yadno a 15th March ena Barca presidential election eba so na two candidates are likely say emu ba ko ebetima Barca president Victor Font one Juan Laporta ena no pay she presidential debate abaso na empanifo na kansempa di kan ema me Juan Laporta na Laporta say nania jepa say oye president and say why president enema tima je from say FC Barcelona na do betima cancer supporters no wo mo so ania jepa time wo ba Barca na enoma enko enemom say Barca ewene omukuta fantastic team and what Barca sikasem and also ekọ kama eti Juan Laporta gidie pass obaye no wo ye dwumaden enema tima je
from say Barca and watchi on Alejandro Echeverria Javi akana wasem na on say Javi say ono pamne pam no Alejandro Echeverria ene eme pam na Alejandro Echeverria one ene right hand man edema Juan Laporta nemom yesi decision bi on teki Juan Laporta obeka chena na Laporta asen ase na de me say kan say Juan Laporta say normal say ubenya nipa bi a wo trusted na nipa bi etese Alejandro Echeverria de wontimi enko na onya ho na all trust e wonimu pa eno nti eno ne ye adwuma no eti wo defend opani afese Alejandro Echeverria eno achi Victor Font ese ye fatu obi anim se efisi se wono ye won eba wiase ohun obi e wa kokodro etese Javi Hernandez da na legend be ene betima ba abe coach team na wawie no aka no krasei na ensem na Javi kan Javi achese wa kokodro pa na eno kra eno kan no na ogidie pass nipa ne bi o Barca wo mu antimi anka no kra Javi de wo be kanti na ni agye e de ma Javi afa Juan Laporta ese ya wato obi anim se ase Victor Font de say ensem na Javi ekan no say Victor Font and assistant nachi na ogidie pass eno ma na Javi eye no e wo se ohwe ne yesansa asem bi obeka bia no e wo se eye credible nemom won se na ehu credibility e wo Javi ho eno aye Juan Laporta na Laporta se sporting reason de wo mo hwe se Barca team no ebekọ kama nemom on Messi insansem o mo se wo mo wie stadium mo wie Barca stadium na o mo si stadium e de ma Messi eno aye ensem obetimi aka e de for Messi ho eno aye presidential debater eno no pay koso e Barca so eno no pay no jere won sem emetifo ina e show no so live on Nhyira 104.5 FM na kwaba you down ma skip mami nyame aduma Wednesday big game eba so na Parc des Princes Paris Saint-Germain wom ene Chelsea enable we a return match about the rough esan se obeka club world cup eba so e United States of America no Chelsea for na ekwache Paris Saint-Germain emi o mo 3-0 page for no bo fupa wom gidie pass e waso mo ti omo na Frank Leboa one Chelsea legend was say yava to obi anim say Sunday nyame aduma Wednesday eba so no say Chelsea in fifio wo mo Moises Caicedo na omo Luis James na omo de Enzo Fernandez eto animu a ebe din e de ma Paris Saint-Germain ye pa na ogidie pass say Chelsea team ebo the same game omo bo edit Aston Villa no edit Paris Saint-Germain dia wo gidie say Chelsea team nyame aduma Wednesday omo say edit Paris Saint-Germain na and na pay some MTF ina e show no so live on Nhyira 104.5 FM na sa Kalaifi wono ana president anima team je from say Paris Saint-Germain na openina kokakata esanse fight na gusu cost esanse Iran Israel and of United States of America woman talk on gusu e cost na bom ni bi enso e kokata de me say kan and say openina ye na dwen say ka Chelsea game no whereby Parc des Princes na ko be hwe bi nemom de me say kan say yesi o gidie e manager je fan say Luis Enrique mu eno achi sporting director na fan say Campos Luis Campos ono so o gidie e woni mu say obetima toto no ma enti say security reason anko kamadia eni obeste o katana fe game nyame aduma Wednesday abaso na Nuno Mendes wono a player edi ma team a France Paris Saint-Germain wogidie pan say PSG team no e desire to win na nyame aduma Wednesday game abaso no Paris Saint-Germain for ebe de metimi bia said e o meso ebe win this game anu achi Marquinhos ono so ono na captain anama Paris Saint-Germain na Marquinhos say o ma ready said this season o me defend UEFA Champions League no say e ko was hard ya e was a run of 16 omu Chelsea edi omu film team Marquinhos egidie pass home and away women Chelsea edi omu film plus ni bebre akasa na no pay no jere won sem emetifo nya e show no so na Hans Flick say wono ene manager edi ma team from say Barca na de me say kan say after say Barca team no wo mo epamo manager fan say Javi no just Hans Flick etutu ne nan ekọ Javi fie ekọ pana chel dan say we legend wasabe adwuma first season and my team from say Barca and from say Barca team no na enoma enshira enkoye no wotimi age La Liga and my team from say Barca enti ekọ pana chel say e wo mo say o ma pamne de nemo ono ena baba adwuma nti on fan pabo internet ki said bia kama e de amantija bi say whoop nipa omo ti asase so mo yi nipa pa
baako Hanse Flake what the nasiye pa na Hanse Flake nipa say eno Gabi and the sansem tuga well kenti ani kosa ya na ze onso di eremo foreign fund abusia dwumadi na eguso a eto aso aisha your number 1 can radio station wo